Adafo ene abusuafo mpacho ye ma nyina ho akwaba eba eye amamre efie nananom nan so dwumadie a eye yewada eboga na time 3 bia de bro no eno enene yasansi nkunya a yafa ye nneoma ede aduru eye oba apanyini efie a ene eba betoa eye nchechre ne so mpacho mu niaba eye mu nana moba nana ya kunadu yedom host of salvation era ai me pacho ya hyase esua nneoma bebre na ene de eba besua no ye esua de yankasa eti fa book ne fa pen ne hyase etrotro hyase frefre nkofo one on phone men won frefre won ka chon say ya ba so life into ono somno a me so bebe sanse ne ya adesua ni ntino me hia wade nkyere me hia won sem bisa no eho hia me ye pa se de be betimi anya nkitamudie na wo kwate ase na me nso metimi ate ase nti bra so womade bia hye na obi bia ensa entimi enka bi me da se bebe se de me kan no ya ba eye amamre fie nti ya ba besua amamre ene ade ya ba be kasa afa ho eye asante aware last week ni ma hu ekwan afa so a ohie obi otim se yiw asante ni ba ana ekọ asante ni de hie eni no ye hu nti ye ba na wariem ye kasa asante aware ko etresen si de hu aware no saa na eti ana na say there was more into it ene na na ba church se de be ya obenya mu ntiase na me nso enya mu ntiase timpacho bebe hye no bia ensa entimi nka entimi nsa obebebe no memo mode bia na mapinchen eye oba apanyi fanchine bo aba apanyi eye nana ekia efie owo abempom fo na eba bedi anim e wa de semu obe church amamre ene amane eye asante aware ankasa eye ne sen yenimawa enti ene no ye ba besia de timpacho yenko ba bia ye bo mode bia na pinchen oba apanyi ho ni akwaje ncheche mu na wase braso metwen wa panyin pacha da ma me mawo akwaba ya oba pacha wada ma hu yede nyankopon ado ede wade asime mo so hu adin de na se apomodin emuye kasesi kaseso dompesi dompeso nyame nhira ho so ayefe ede wase se da bia ban so a wogi yenfe so nyame nhira me pacha da ma say last week no maye hu se ye kasa obi asantini a enwoma a edi adanse oboni be kan characteristics enwoma ebede de amohu santini ba ana ekwenti na no pese ye kọ asante ankasa anas akanfo ya wawe senya wawe sitienti na first place no ye kase aware na ankasa no de ade aware eye enkabo mu bi a eye nipa mienu aye o ma adwana o ma gye o ho atun se o betna to bi ho a onye ntum but o ma ye o ma so betimi de abobra ha me kan se eye nipa kuo bi a o mo pese o mo ka o ma brabo ebu no mo de ko mo ni patwani pakuo no si nipa mienu ema mienu ana mema mienu ana ne sen oba ene bema okay eno ena yen akamfo ye gitum se eyaware eya asante aware die nipa mienu eye oba ene bema ekambom se omotna se abo mobra eno ne asante aware okay nan kan person bisa kosan bi but me de be kwa chi kakran se do kasa oba ne bema no yen totofewa o baby so mom so nye o mo ye ma ne mema nti edu ho no me baba mpa cha da person bisa aware na de bia kan aware no eye se de ni no sa aware na e ba ko no anase aware na nkase wo ma hodo e wa asante amamre mu a ye nim aware no egu ahodo ana anase ye nyine kan aware ye ba ko medical das baby ya so for penyin wo bia no ye chia no enim so obo mpa ya mai eni ema nyina be ye kama de di kan aware enye baako na mene me ba edi nkomo na o ka kire me se mama aware no me de me gitum se eya ahodo onwotwe na me se da bi eya ahodo nsia aware ankasa ye ware no eya ahodo nsia but ye kan nyina aware yes ni nyina ya aware baako ye ayete. That's what types of marriage. Yes, types of marriage. Okay. Our real different. Ha. Asante ha. Ya ware no. Ewomu ahodo ensia.
Yes. Okay, na say me pese ye fa no baako na ye chiechie mu. Se de aka se ne ye besua de nti ne se de be ya ebi kwa no obi wom na emu baako no aware no wonim se ne emu ankasa nsem esitie. Simpato se se o kan se ayete aware. Nti ayete aware no e ya aware benya. No kwase na aware no eye nsia. Okay. Ye wa ayete, ye wa awowa awade, ye wo empna awade, ye wo eye kunaye awade, kuna wade, ye wo asiwa awade. Ene ye wa aware a normal marriage. Okay. Eno ene awade ensia ye wo ewo Asante. Na ye ka se ayeta. Okay. No kwase muni akane no. Ye kan se ni ye be chicha Asante na Asante be ba no. Na ahemfo a na omotiti wonkuro so. Na saa aware no na omo eye pa. Ebi ni se ebi ananipa okomu na okodi kuro bi so nkunim. Nti kuro na ye be kwa akodi so nkunim no. O fa saa kuro no ne nkrofo no mum. Na de ya na ahemfo no ye ne se me ba na me bedi nkunim wo kuro mu a. Waba e ba be som me o hyemase. Nti se saa na tie dia ese se me ware eye ofie enu eye kuro nu oba baako saa na ayete no na etie ahemfo no saa na omoye. Nti eno no de eye meka nse se bibi nti na saa ware no na eba se pacho broni beka na se conditional. Yes. Okay. Na pacho o kasa no kubo ahemfo di na se saa yetaware no ahemfo nko ana omo ware saa yetaware na na. No kwase munie ayete no nam se ya na nanom ahemfo ne di kan nti no ayete akoya ahemfo aware. Okay. Ya na nanom ahemfo ne di kan eye anse bibi nti na wabeware. Okay. Na pacho adaro ma se ohene akoba bi akodi obi so nkunim na wakofa mu nipa de na ba se obe no ho ade. Won se ya na se nipa kasa. Etsena bi na semba ye nkyere ni nti se be wonye kuroma we won kan ye ho no ohena kofa no abeka ye ho. No kwasam ne se se wo hwe ayi na ohun se ye nhyehyɛ ye mu no na saade na ye no aware no ye bond bi na ye create I sa apam my bond no kwa bo apam na ye create de eto ho se be ya we free baby awo no like mami nko ni say netimase ayete no ohene no edi nkunimu a na waye ne se be ya mo be faithful to us ubedi no kure e de ama minti no ene e wo fie ohene kuro a wo ho no ebi a wo fa ase odimu ebi kwa wokonwa ebi a ono na daachi obedie na ohene no aware no. Okay. Enti se oware no a obewu abafie ha. Enti se otan bi na ewo entem na aware ne ba ya sese eni hobio saa na etie. Enti ebema na meka se me ba ne ka se ye waware no nwotwe because ye wa de hware ene wo se ye wonkoa emfna ware na mse da bi ni nyina no kohyem esan se saa ayete no ema saa fo no ade hye nso na ware. Okay. Kwasem ni na ya ahemfo nko na eye nti ade hye na ware ya ahemfo dia. Okay. Pacho no adaro masano na se ebie kwan se ahoho timi ba kroni ti sa ahoho bia ba kroni ma ohene no kwan se ofa mu bia ware no. Enye wo mo a obo ba kroni mu nyina on se okon ne de saa de na taade si enti se eba saa na o de hye nko a na ohene ware no. Okay. Na pacho ni pano kofa ne ba be se we ye de hye e okroni no se ohene no okon na yako. Okay. Okay, yakokon ye di nkunim enti ohene a wodi animu no entokwa de uno obi ko like ye kwa saa brand mu wo no
ye kona se odi wuso a ohene a wodi kan no woni ye capture like ye chill enti woni nkrofo nyina abesom enti ohene no na busua mu na wo faase ana se ne nua ba obi a odi mu ya wo de hye ono na de na ma aware Pachada wona se omukodi nkunna nipa ne be ma ne mema ana ye de omo ba timpacho mema ne wo mu so omo ye de sa mema no mutimi ware omo ma no ebia na ane omo se ya na asojafo ne bi ka ho nti ohene no nkrofo a ka ho no kuro no mu ma no ebi nso timi ware bi generals no panyimfo omo ware bi saa nso na emma ewo ohene no kuro mu no ono nso emma no nso bi etimi ware saa ono mufafo no emema na me pacho eba no aitare na ekoba say mema na omuria captives na edom bae no kuro no mbeto omo wo mo timi ware kuro ma no ensusu bia na omo beto sanity ndi na meka say emma no a omo kuro mo no omo nso timi ware saa no mufafo emerima no okay na pacho no ne ware a otimi di ne ko otimi do ba no ko nti ekoba bi ofiri bae na obisa bibi se esese ye ka anase obi enmeyi eto enchire ni nchi ye nchire ti sa o se ye wa asem bi se asante nkai ene me chire wade bi asante nkai no enye se asante nkai se oye santini papa se bro iboni aye anase oye santini papa omu anase nani nso entesa asante ha de yen kai bebe ufri se wunya ba na do ho bedom ya fa o se oye santini pepepe enno ena ma enne nipa no bi aye fom no mu ba ye no ebi se bi obi ho onya de hye nse de hye ne de hye de na asem ni hu but obi ba fi afei na obepre okonwa na obeji afiri nsem eno no na etobre bi ohadu ha na obi kire obi ase but asante nkai na ye ka no ye nkai ba bia wufiri wonya de wo ho bedon asante manya wo ye sante ni ye nkire wachi okay na se enkabomu ni odo no adan bi ho okay na mpacho obi se bi ohena awari obi onye kroma ofi ba bia aba no ekoba se nipa ni wu a ede ne besi obenya chefa ne bi wa aheni ani ana se ode ne kɔ ne kurom ekoye amamre ne amane owu ade ne besi no kwase munye mama nche wade wo se ohene na ware dihye eye bond bi na ye create nti se nipa ni free mu a o ze nka obeka se saa eyi na free ho se ne nka apam na afiri ho os nipa wu a na wawu na asem na sa nanso enam se eye apam a eye afebo nti de ya na eye ne se oba ni wu a abusua nu mu no na omape oba afoforo na waba abisi eye onua ba na ase ne maame anase ye obuye eno nti na ma ene ayete edaso sanity ese oba ne busua ni bi ne akofa no ye de ne ba na ohene na ni nye ne ho o se wo de ba na ni nye ho a obesan ye be sa akofa foforo aba ewura na dawo ma ebi kukom ha enti se bibi sa na so o be ka ye be sa de foforo aba sanity okay na se ayete na wawie no nyina ne tofa ne kosi se eye okon mu kokon no na mudi nkunimu a mofa emu nipa ne de ba eye ade hye no ma hemfo no ebe ware bi no ma beka asante kuro no ho tamu nyina enti omo so ebe fa omo asante fo eno na be ka kire wo se saa ayete aware no na ewo ho ansa na asante man ebe ka bob enti no me ka na se eye nhihye ya na ahemfo no eye dada ena se wo hwe ya ahemfo no ansa na asante man ba no na eye okon okay yes na aye okon enko a
enti se nipa no wodi enkunimu a sebi na wafa omo the other no okay ampacha kwakoy okono ode ba ne enye ya omuni oba na oba aware no omfa ya na eba se nye ne pe ana ode aba kuro nim na mom ya obi na ode aba beduro nti aware no menye pain enye se nye genuine love ni bi na ode eba dabi entisa se eba se wo aba be ware wo hene wabusua nipa na esenke ekum ya nkum okay esenke omushimase ya anye saa na se moba na munya ba bitina watna asa ena akane no na no kore wo nipa fem na nipa ka se ane a na ye ane daabi a na ye daabi saa na tie aye me yo se akane no na se na no kore wo ho enti se obi ka se me ne wo kwa apam se ya na ye no ano okay pacho me da se mem se aware ne doso nti me pese ye bebobo so di kan ka se yensia de yidie na se ye bobo bi so nto me ehu aite no the nature of how aite is sitting pacho last question about it neni nyine da so wo ho wo ho pa ye practice na ensonso ye won temu ne se aka ne na ye okun na na edeba ene no enye okun na edeba wo hene ebetimi aka se efie we mu ebi a oba bi wodim says no kura no na obitimi nya amane wa henimu me ka secret bi obitimi nya amane wa henimu oba wode na busuafo nyina aba emma ne meme ewo abusuan nu o maba ebi o mo ba ahemfie na amane nya no mu no o mo be kan wasam ebi kwa na o hene na eja we nani etwa bi so wahu wotimi ka se oba we o mesom esoma na nsa na abafie se nipa asomasi when you hine ni madum nti bra na besom eno no ohine wotumi se obosa ayete no tufie okay na se enye okun bi okay na patransa na obeba so na se ohine no woyere dada no wo hu obi foforo obetimi asa afa ne de na beka ho sa se wo ba ahemfie a ana se e ba amamresem mu a ye de aware dodo de yenchi okay ya aware de dodo bia obetimi aware na say the Bible not to change kakra say ye nya Bible ye ho aduma say dia ko ni pa yin na yesu yen to amamre ntwe the Bible na be kan say wo ba ahensem mu a ana say amamresem mu a no kwasem mu ni aware ne de mo Bible no ma men kan se nto Bible ni medu kuma na eti ho ni ebo ebra de mpese wo hu ni o say eye broni so amamre na o de kan Bible no ho no de bai pachoti broni amamre na o de kan Bible ho no de bre samu sanity enti sa ware dodo no first no na eye ade a na eye we embrace it na eye nigye yesum sane som obi kwa de kwa no ho me na na sei kire meka ho asem me na na no oyo hene o wari dunsia 16 dunsia ma o sheda eye wo mo ho ade kokumban se o hene ba yes dunsia o ma aka nka ho wo wu na ne ma enko aye 98 wow sanity that's right for boy juma sanity and eno no na eye ade ana ye de ho akwaye ho okay me patchan say brain into no ye be box so ne ya ba foforo so na this all kind sem bi me bisa wa chire yi na wa chire me mu ye me patcha obobo types of marriage no ba aye awowa enso aware so me patcha awowa no so aware ben ya e chire sen ma me gas bi chiro ye akade no na ya mamre na de keke awawa aware no so etise ye ka kasa se ye de obi asi awowa okay ebi ana mabenya amane o baabi amane nyamu ana se bibi atome na me hia sika twitwiri di bi de aye bibi no kwasemu nie se de kasa abo an ntakra na ma ne ye kese na me nana o kan se bi so se akua abada ho aye makna manye de enkaye enti obekọ eja kwasi manu ho se me na wadaro ma me hia sika na me de akwa yimi ho anya sa nyina so
na okope bosia enti so okosa o se den na ade si ano no one na akọ apam one na akọ ye kan say contract yes so ebi a meba akosua manu ono na mde ni si kana no enti so ode ni si kana no a so wonya sika tua na waba abefa ne ba ana se ne ba na ye ne dia kora onyina sika dia na nipa na ka se usika no ana me sika me na mpa bio oba na me pe na eno ano no no waware no enti na ye tan e de ye ma eta ekusika okay pacha ema no ema ne meme nyina ye do nkosika e ye ma nkwa okay na pacha o se bia eka no ebi anhwe be adunum 15 years ni na chi nipa no wanyini wadru bro so waware wie no still we de na siesi we timi de ne sika no sa obi timi be kopum se wo kana usua ye de usi ano ana wo mpempen so wo be wa ye de usi ano kopum se ye betua wie no wo da ka no aka no de oda no na abofra na ye de na daka na no waware obi fofora omo be ne den no kwasa mo ne se wunya ho kwan se o kwa akọware obi ye ma kwan sa wunya na sa ye di kan ena ya na ewo se de eka no ya na esitie ebi ye se ebi a menya ti se menya nipa asomasi se ye de wasi ano se ebi obeye adwuma eden abetua ebi o ha na enya aware asem ye se obeye adwuma abetua enti se menyini mentimi anya adwuma abetua ebi a nipa obi abeware me nipa na obeware me no ese se wo ye adwuma na obetua ka na wafa me enti se wantimi anya adwuma ametua ka nipa na papa de ko tia ka se me ene de me hia me sika enye sa de a oba na odi si ya no me ba be fa no uni asem bi aka ese o sa akwa ware as okay na patrient me ma se de omude ne ka no ebi ana na ni wo abofra ni mu dada nti na wo ye sa se obenya abofra na nkasa de na ba ne fie ene e ma me nka asem kiro se wunya de oba ko sika na wuni anu bi onya odia bi kopum se ka no ya na won hihye obi okwa osili eka no with ne ba no se abofra ne de me de na ma eka no ya me de wunti me de na ma eno ano no asem bia ni ho nti untimi godua sanity me da simpa chansa ne be kwa ware foforo so yen acknowledge oma wo so me pa cha nyame hwa eye papa apostle fedi agene owo so nyame hwa bebe papa ye ma wakwa aba me pa cha edim se o support ye honhom ne honamu esresa wo support ye honhom ne honamu na se wo share enso so e de ama ye nyame hwa bebe so fopanyin ye da se ko bia afia asanto a me hu se won so wo ha nyame hwa ko bia ye ma wakwa aba me pa cha obamode bia se wo be share ama afoforo ensa etumi akabi me da se bebe ko bia nana me so bomode bia se obetumi nso ahye e de amaye me pa cha se de di kan ni yesua eye asante aware na me kwanye na aka me nimse sa aware na aka se omu ahodo na emu nchichemu ahodo no ene eye oba apanyin fanchine ba apanyin nana ekria efri owo abembo o chechiri mu wato ne bo ase fa no baako kyen ase se de be ya ye mbete ye ho ase ebi kwa na wo bi na wo mbate na wonim enna no o kire no wahunu na se bia mfonso bia baba bia o correct senso so no akwa captive a ho nso so correct ntimi so ye ma ye ni e ma ye ho so na ye nhye ase papa nyame nhira o nana hima jemfua amonu the first o se pia o nana mpacho ye ma akwaba na stress be bibia wo bia no adaroma na watini ahye na obi ensa atini akabie sanse amamre fie ane ewo yesua eye amamre ene amanie nti ebe san akwakotoa eye enkomo twetwe ne so na mpacho adaroma ya san aba eme se yaka aite yaka wa yegusu yaka mu mienu ebra ne makwan a megidi se betimi a makwan so ebeto aso na mpacho obo bibi se eye mpena aware said yenim so obi no obi twempena na say there is more beyond it empena aware ni aware be empena awade ene awade a ubehu se oba no wasesa ne nema na wakotena be ma no so
Okay. Ebitimi kura atena se ya mfie aduonu ne achi no ma wo. Eno ene mpena wade no. Yenye wo ho ade e ma obi a. Wabusua no ennimu no. Eno ene ye friend say mpena wade. O ma wo, o mo to wo ware. But yen share dan ko fie enkoye bibia ma. Pacho. O kasa no da o makasa o ma wo. E ma ba mu a yennim emrem no yennim emana na. O abusua no je ma no tum. Abusua no de o mbeje ma na tum. Na emom. Yes, abusua no je ma no tum. O man no so emra eje ma no tum. Na emom sa mu abanu no, sa nipa mienu no. Ena mo se bibi nia. More problem. Okay, na some of funny the omu so. But mo ni problem. Okay. Na pacho osesa na nneoma kwatena be ma ne so ana be ma de na nneoma ba oba ne so ye nim se de ya aware so ye mpena twe no. Se ekoba se ba ko fa ba ko achi a. Me pacho ba ko betimi abo na chi se me yire wafa me chi ntimi do fa mra kwan so. Elu nti na wo hye oba na ape na no aye no ade. Okay. San se ye amambre no. Se wunya nye ne ho ade se wo yira onye wajapade. Okay. Se waye ne ho ade a ana waba fie ama abusua no agye ni ntiri nsa agye bibia. Eno de se oba ne fa wachi a. Ogie na ifre be ma kro no. Ya gye na ifre ma wo. Eno wo kire de wo pe. Eno na mo fa mpata me. Ebi twa ho nwan. Obi no moka, obi kwa etimi je, odimi ka se metimi agya ama na ka. Aje se okoko ofu oche mienu. Sa na tie, akofo obi yire. Wow. Sa na tie. Anya sa asante amamra mu no, ye betimi atwa osu. Ebe ye oniema bebae ka yakeke bebre. Wo be ye nipa boni ni ankasa. Esa aniema no so no, esi wu kwan e woniema bebre ho. Se sa ade hyesem ho, na ye ka nipa e wa animonyam okuro no mu a onka ho. Nemum se wanya oba no ade na wo na neti na so bi ko fana onya wo yire eyem plan na na twe to say hia be ma fofo no so eye ready so ne na ede e be twe mpana wa boka ane ne ko na mbata basa be ma no ne twe mpana ma no otimi claim na do aba foforo no ensu betimi kasa enkoda nko mo ye me dia o ya Asante ha ne die no kwasem no ze un se ma na ekwa Asante ha ne ka so akụkọ ba atan ekwa na medilechi nkola na ekwa omu no ma me na ekọ ba se be ma no do ne ma na o ka se wo je ne ma enu anu no enna ya na ekoye se so okofa no na se wo pene dia akwa anu atu go nya ne ho ade wo pene dia se okwa anu na o tun ho boko eye sa ho bo na nso ya wo besre no apa ne che sa wo pene dia wo pene nso dia ntimi. Okay, Pacho, say Motino, I chimpana no, or mutimi ye japadi bibu. Akoba say, Bako say, Nianam se sam in your mabaya me sans some your marco. Yes, I'm so bema fufu be abefan and our bafu be a baby who near gen home. No person or quite a japadi and muchim was saying, what's in the claim for or chefa. And then did I have your best strain your man? Say, quasi a bounty. And Kebeya. Kabe man nyo ho ade a enkotena no so. Okay. Isan se okotena be man so. Na woni ne ye adwuma mo brese den. Eye mpana na mo twe. Se ojawa onya hwe. Woni ne betwe de be kokot wenye but no kwasam nie. Asante ya amamre pa no. Wa kwa yan kwase adwuma. Okay. Ama obi. Okay. But nke be efe se be man be hu kokokokora na wabo a e ba se abusua betimi agina wachi ni aka bi ama e na wokohia abusua o moye de a o mo betimi aka se bi asomasi wo kura wo baaye no na wuni asase e na obayi na be boa na mbedo okuku na ne dinti se wo ja ware a wo hia abusua o moye de a e ne o mo be ka se eja mani bi ana eja no kwan na onko na mo wokohia abusua o mo nso hia sa wo ti ase Wow. No di. Eya samu. Eno di ene. Na so bra ya ye kwa ya kwase adwuma. Na so bra ya ye kwa no. Okay, na me fa cho se ekoba se owuo ya de e ba enkra. Na obi nim da obi nso ebewu. Na ekoba se mpena twem no. Wanya waje se wokọ. Be ma nso anya na aje se wokọ na emom. Ba mo owuo de na pakan abefa baako edi ne kọ. Sesi a
ɛdeɛ na si wɔ abusuafoɔ no yɛ den ɔmo de hyɛ na wafiri ɔmo yɛ ne den no kwase mu ni sase we ɛyɛ asɛm kɛse ba sɛ one oba betena na wanyɛ ne ho ade sɛ woba akamfo amammerɛ mu a sɛ woba ne firi mu a yɛ ma ayɛ ne ho ade ansa na watumi agyina hɔ sɛ kunafoɔ ayɛ kuna yɛdi kan sɛ wanyɛ ne ho ade a wontumi nyɛ kuna ɛna ɛbɛyɛ nimguaseɛ kɛseɛ nso sɛ bɛrima katachie wo ne ɔbaa te na sɛ bia mu sɛ bia nya de wafiri mu na ya ma wo kwan amo anya kuna sans wantumi anya no ogu ho anim ase sɛ mɛmɛ mu no wusa ogu ho anim ase ankasa ɛbɛyɛ nsa na hɔ da akye bia no ma nipa asomasi ne papa ɛna sɛ ni sɛ wantumi anya ne maame ho ade na maame firi mu obi de betu ne bafo asomasi mu we ne papa na wanya ne maame ho ade a owu ya na ni ngu ase kuro no mu no ebeka ho ufie ebetena ho enti efe se uhu oba obekọ wakọ ne ho ade akanfo amamre ni bi wo ho no ma se wanya oba ne ho ade no owu a omo be ma wa ye ne ho ade na nu na se nka first nka siredu na abetua enne obetua mo ho sanity yasmana na wada wo mampacho se nani na nyina saade ne da so wo ho enti menim se enti kire na nkwa akiri ana sama wo ka nim ye nim se sunsun so wo saa empena wawe mu ni ana se obi wo no mu a wabu na ni agu nioma so se medie de besi bia ensi mafa no na akwase ebu ankasa na nipa pese obu wo mu nti na ye omo ye empena wawe asemu ya obi sa me no menka me pese emma bawana esi so na biti sase emma be man fa okwa be me bi wo ho a wa boy no guase dua sabia mu wanya wo ho ade na se duo ne ma ne mayi na se won fa ho but wona wawu na wo kɔ no wo de anim guase na ekɔ asamado yama mmerɛ na nkyesa oba wudi mu a ye saden kopem se be man be ho ade na nkɔ ne fie pato oti de mechire na so ye mu bi kwa de aka ne no ne ye ka ne se be man ne fie ne dan mu de unwuram obekɔ fi abra mo hyehyɛ aware obetimi akɔ right but send dan mu de be ma wa ye ho ade na se so odi wu ye den ewura ne de pato what mase enti se wo wan fere se be man onye me ho ade na ma ne twu dwedede na ode ko wura ne dan mu de se bia mu se bia nya do wankasa obu mu mase mo wa se ye ni nwe nyina so still enai na ye technology aba ni bia do so egusu a ye saadi de o kan ya pem ni se otimi kɔ ne fie ba tuntumi wura ne dem eso enne maba wa me kai se mebi me ne me papa nam edwom nipa ne se ondo ope be mo beba be fa na de so ama no ene obo de bag ba ko beba obegya ne ho ade e chi oba no de ba ko ba na ese onpe ma so betena ho so ano adwene ekura no no onwene se ye meye no ho ade enti nimdeɛ na saa nipa yi onim ana education na ye educate no ana se sunsun so no wonu ana se ne ho akasa na on value ne ho edie ne ma obi yesa etu sana mo no se mama nko na wo ka bible masem afedi mihia me ko hey kwa so bible kan so cha bofa no kwan on fa so okay sana tro no kan ni na wo free no abofra na wo na ba wiase no se wo kire ne se de omo ne bra okay sa wo ma abofra ne hu se woni ho kwan so wo yese ya onya akokodo sisa ne ma nkokusi be ma so yedika de to so mienu wo oba na wo ya wo na wo mpesa wo do wonsa be ya adwuma okay nanso sabia mu sabia nya ado yi adwene si dwene so amifra pese ofra bi sida akọ egu mi komu upe bi na wonya adwuma na wonni na kade na wo koye san ogu hu ani mase be ma wo be ye ne sa no de di kan
adwen woni tim ke ma men kan se mi kiro da ko no na obi frɛ me inana me namo area ha me tire pai oh na sa na du we die presidenya fitani amana yama na no kwasemuni wo ye nipa na mibu no pa ti ma nwi adwen bia se ye me ya na me frɛ fitani e me nimu se me sira o ken ko na ko boa nipa so was me ni ana na metu kwan so okay se sa na tie dia enie gina ba bia wo no na me mefa wo nye den emra fi kimkoye na mkofa na mdele befi no kwasem ni obedu fia na ma ni ba me ho so se ma ye mfonso se me ma ni pass mercy e befi enti winim na me wo police friend omo ko patrols bi ti wa na me friend na no mo wo he no se ye wo patrols na good then na enne mom patrol mentem ho ma. You know why? Minim adwen a eba ni timti a oye saade no. Obe wura fie ho no. Do mani ba mo so me bufu kakra. Ti me dwen wo mitim se na esi den na ni pass me sitimi hu se like me ko na ahema fie den ti na sesa oba mi fie. Because me na mabontin enfa woni de beto me nwura fie. Na me hwe se na ukuru wei na ho na wa ha na mso makola no wada e ba sa no ebo ni hu e hwa nche no te hwi e na mo frɛ na mso wa ba na e ba na ni pia bontam ko hia police fo because o ma ya beche mi ana na mso da bi ni e meche na mo ba patrols ni ja me nkwa me ma na wa ha nti se bibi ni a esese o mo bebo me ho ban nti enwumre bi on behwese masetena mu yeden eya no kwasam nie wantimi antena se na wada ene ma me mfre fitani bi wo krofom afen wakai you see o se de nipa sitie nti se wo oba no se wo ko ni fia de ka ohun se wo kra no ye useless wo ho abo so wo kra wo pe sa de aben de yende abato na so yem print onchile so what ya obi si entra enyo gota ni ata so wo de make am enti se ye man ye mamma ne titu ye kire wo se de wo be kra wo ho ni pass mercy manya ahoho mi say me ma mi fi ontimi no aduane se me no aduane de akwakọ me won fisa sa wo ti ase eyan hihye ya e wo fie ho okay na mom so opeso menya hoho e de mi ni chance o because asante amamre mu no na aware no ye ntoto chance se ma toto ne ma bebre de agu ho ye se mo kobo mo bra eniema na ye twene bebrebe ne nka ho okay afei na akobo bra enti be ma no wa be hu animu no afei na ababawa no se ne maame ogoro ne bra eniema abusua ana se kuro no ede ma no wabo anu so eno na eniema ede se wa hoho dabi ya dia no no si ho wa ye ne ho ade no eye eniema mrum no ode ba ofie sa na tie enti wunya hoho a o maame wo ho ani hwe no tu pese wo hu oba no na bra ba ma obi nko enante ebisa na chi oba ne suba ate sei ube kuro ma obetinye nyo wei omuhwe ko do ya de fu o ya de ankasa enna sa wota waso a ubu fi abete wei ye aduane ana wo de woti abonten sa oba no this all ware na ade na ko catering school no posua sa na tie sa woti ase ba try enti sa abofa no efie ade ye sa wo pesa woti a ma menka no kra bi nkyerɛ obi kwa ne mpana ho be me wani maduane ye
Okachen ma me se minya hoho jai. Se ni oni fie. Oba no ko oda aduane. Okay. Enti na dia mo pe no. Mo sa beka no pepe. Yes, mo. Pacho o ti de me che na se. Oko oda aduane ko pun so ware ba fie ho. Na afi obe ye aduane a. Oh. Sa wo ti ase. Enti se o meto me mpa. Enye sa abre na eso to mpa. Eye nhihye ya efidua bia ewo. Sempra na ofensa onu nipa ne twe dia sempra de ni formula. Obo a ho kotwe mpna. Ne mom se ya ware dia ma ba ma nu hu se osombo. Okay. Me da say nana ye besan ato anchechre no so. Sister Amma or say emabunu no mo hefa. Come and learn from here. Come and hear about marriage. Ho hia ne ye pa esa no ensem bi ha no. Esa nsem nyoma na asesa ankasa wo ye pen so. Nana or say thanks for educating the youth. Sankofa Asante or some more peerful na hima. Sister Amma say even that type of relationship the lady suffers the most. Sa almost sister omunioma call a mema no honum na ya semu. Must say sister Amma say it's very true pa na nana said the old canon and all more times also no ya adwene. Helen or say oh I'm late today. Sister Helen you are not late. How better so. Yes ya Asante AWARE3. Na sa ba be hu ni sa Asante AWARE3 no egugu mu ahodo. Say nya baako. Yo na ahodo insia ana ba panyi asase afa no 1111 baako. A wo chechwe mu. Nti yegu so onye late ba bi odru bia no obetimi ato ase ewie nsoso a obetimi. Bobo ne bia na Sister Helen obehye amankofo nsaka. Memo akwa ba bio. Augustine Edichum. Ono so say wonso ewo hanom say the pacho nyeme okwa ba Augustine me so bomodin bia say obehye e dia my sister mo say I am a pastor and my youth village life they are into this type of relationship, so the training I believe started from home. Say yenye no ho ade no okoye ni anema be ma no timi kodi 3 days 4 days 1 month no ma ye okono si na pacho da ma na me pese me bisa wasem sister ma asemi say entity ne yenye fifi ana say awofo ne kana ema no na ya asobrachire ana say odo se de kanu na akata wonani ana mo omkoye sa de se da bi ma anya sa be ma no be ka say me no ese de ye de dada nkofo bebre no ma anya so be ka se me no ene sa de o se me ye no hu se me don eno na efre ye ni me ye sa na ana say entity ya efifi Unim bra sa ne ma we shase. achone Bra ofuo ni bi shase ese. Omba nu aduane. Ama omuma ade akoma omu emplafo. Sabi yenkuro nketua no no. Shase was here won kuro nketua. Ye na ya betina kumasi. okay Yekuro nketua no no. Obehu se teacher ni bi aba. Ana adwuma mpanyin bi aba. Ana obrachi ni bi ana abrantie bi kama bi abakuro nu ubonza obatan no abrantie ne kasa ne ba no ba ko pe ade chin ya ya so oho te sei ya samu ti wunya friend asewa sa ante not to afi obohu se onu zu hia wa se wa hu wo se na da bi sa wo ti ase afi wo be hunu na ma mi di ni sika no anu aduane no de asoa ne ba no se fa ko ni pass me si di na ne ma mi di to eto da kwa ne ma me o ebi ko ofiko kasiem na ebe sra ne ma ni a start ne no anu ni ane ma ade ebe si go akira ne se wo ba no be kwa ko stand up o de aduane ne kwa omma me say charity begins at home. Entity ye na ye de my man of ye no more graduate e de ho certificate abre. Sanity. Yes, someone else instance so de bebe fie ne certificate. Sanity ti oba ohun asem we se bi egru se bi anya do me sra me kan o mada roma. Mami bi na kan wo se ensesa me kan o mami ntwa so. Wose oba sabi na japade no ani beti no na ba afim ya samu
So what I say, me person me body eja. Ya na nanom wani mo madawro ma nanom. Say oba wani beti na ba afiri wase. Enti se wo ma oba no kwan. Say aduane no ko. E de be na be ma na ya ma wo hunti a wo do oba e ma no. And then near masses aka ne no na ebuo ni so nipa afem. Yes. Enti se nipa no kwa aso. Se abrante na ni je oba no ho a. Obo se na wa ma na busuafo ade aba fie. Enu no ya be hu nani mu. Na ebi a wa Asante ebua mu. Sa wa re ne de. Eno ebi eye se ye kan se esiwa. Okay. Esiwa aware no. Obi wo hokra mpo a na ye nyemo no. Ye nwo no. Oba bi wo hokra wo nwo da. Bebe bi hia no ni pass mercy. Wa wo se bi am was afu wo be wo ba. Oso ugidi se me wo ba. Na de ne be mo aware. Hey. Na ade ana eye wo mu se ni pass no onya be fasa. E free say ye be wo akola no. O be to. Sa da ma ko be hwe ne sa kopum se. Obenyini. Na minyini na mempewe. No kwasam na wa bi sei. E de niam bebre ba pen. Now say nedi no so practice movies eba no so practice. Na say efie ne de ya kire no the right thing no but opie no why exposed to different environment. It also per se odan ne ho adi na o adapt it to hon to no ho say emu yi ana emu nye ana ono so e de abaye prophet me brain nti ye betra so no kwasam ni ni nyina akọ eba be sise aware ene awo ene ntitiye asetan abofa ne tim ofie abofa ewom se ye won kola bi omo ye nkola abone omo ho nanso me de ade ba akọ na mini okay bible se tra abofa ne kwan a won fa so na onyini a o mfiri ho me se sa akola ne brain fi se bronya ba me ma me beta atade ama me dia ma wonsu rem fi se wo na ade ne ba wiase ntu ba kire ne de onye okay say papa can assemble wa papa say apostle Freddy Ajo say unhealthy families discourage individual expressions. Some families are very wicked and devilish. Na papa mpacho do man so betimi asa baby or unhealthy families no betimi a chire mu kakra a chire say unhealthy no ni nimbi papa e pese o chire ti papa mesre wadaro ma meso sasa bra bi e mame sister ama nyame nhira wo ma na ye me fabro so sister ama adom nyame nhira baby obi a osoro onhira wate nyame nkasa wo ho o say take toll indeed forget them and wait and pray and learn from the good mentor. Mema na omo soso wa na eso mo kra ni monyam no o masem na sister ama e ka neni wo say what the also wade na soso ye me afi wo mo esan se ese ti bo mpa ni asua ni ma bebre na omo ma set good examples no ye hwe wo mo na ye follow omo na me sha sister ama nya me sha bebre papa pacho wada ma so betimi aye brain nti ye chia obubia e ma mu nyina mo so akwaba na nene akasafa eye Asante AWARE ho ekwan a Asante AWARE na kasa semi esitie na ye hu ne sese egu ahodo ya ahodo nsia ene yetimi ka mu miensa ebreni nti aka miensa nyame pe ne na awotwe Ghana time 3 pm pepepe ya wada ye besa tena se na ba kan asanya abotese de na onya daji esua ntra mu di kaka twese esua de etu fa book for pen de na oni bi watwa to de sese usua man ka otimi anso watwa onya daji anya bre ohudo ntie o ana onya adaje timu baako se de be ya wo enemy se dachi ebe wie bi se de be ya wo enemy ye mu die no ye mu be edu ni koso akram esanse ye hu hia yie pa hu hia ma obi hu hia ma Asante man etimi srewo o mi entena ye ho ye ntena se ankasa ne entimi hu ye ho so hwe hu ye ho so kura na obi bia keke ama me fa ye emu ye kwase asebe medo asebebe ba panyin pacho adaroma mesre se o final words obi opeso che na o final words concerning nyoma miensen emu tofa kakra obetini de ajaye man de metimi aka nyina ne se
amamre kwan so ye wo kwan a ye fa so etete ye ma o se o man a o mu ni amamre no o mu ni o man because wa amamre e na kire wo bobre eno na kire se de wo mu di sitie se de wo ti enti se wo ni bi na wo fa obi de dia na te se wo ankasa no you don't exist yes uni go enti mo ma ye fa ya mamre kwa so ye mfa ntete ye ma si ye be kire ye ma kasapa ye be kire ye ma se nkwa ha se wo ye se ya wo gumani mase se wo ye se a o ma papa bra aye kwa wo ye se o ma be me ye bu ma me no papa kwase bregu eya enti mo ma ye mfa sa ne ma ntete ye ma kire abofra no kwa mfa so sa na tro no ka nyina wo nsi na me fa akwanya nsi wo ni maka ne no na minim media TV so radio so ana me kase ye me chia mi wa na so ene me si amamre fie ha na na so ye ba besua de he asante amamre mu ye wo enidiso so ba me konwa ana se enya mi me konwa kra ye wo ahemfo bi wo pacho da ba ne na munyina mase ahwefo ma moba so nyame nhia munyina Reverend Frederick was say the last one nana fear not keep the Holy Ghost fire burning papa mesro enne ye ne nana wonsem bisa bible tro ni mu no ye ne wonsem bisa ye ne ye in chambers nyame nhia ma ya fo nyame ya do ene na o twie ye be share. God bless you all for your time ye be share ya da mase